na enumere de eye nigisem ema me eye nigisem esanse enoma mienu ana Boko da bia me baha sebe na me simi ase no enne sa anoma mienu no awurade adom kakra yeyi e de afiri ho sambo sa anoma mienu no eye de dikan ekwan se DC kan ho asem de toso eye janan bia am se kwan ho asem de ye platform kra na ye si nka yenku MP na ekwan no masada basenke ku MP a ka me ka kire mo ekwan no nkebeka ho esa se kwan no e ba ya che na enso so na ye ntimi nye eye kasa Nananom ye boye epem ya awurade adom because kire mpanyimfo ana ye yi sika titiri die 4.7 million edema contractor say omra ekwan so enne ekwan contractor no wa assure me say me man 2 months ye behu sebe ade tuntum e wo kwan so na mfuturo a eboye no mfuturo no akofom say ye hwe kwan ya ekwan enhyasie emfiri Boko ekwan no ehyasie free ohumase na busa wo ho se ade anti ana Boko de ekọ no ye guso gidigidi ewo ba bi efre ewo ba bi a efre pa edru brebi na me call rounds Nananom na wo se me baha me ade a menim ye ene kataso mo aso ade na enokra Nananom na me ba Boko krom ha ade na me ba be ka kire Boko man ekwan ya na da Boko ade hye akoma so sa kwan no na me tu ho anamon a Nananom tu no enwie baye ajana bia nso na ye ti ho nkoma a eno nso enwie baye aba mete se Nananom nso ho hia me pa na me ka se me ba Nananom anim na me ba Insta na ade a eda Nananom akoma pono so no sebe Boko nso etimi ehon pokoye se dia DC ekaye no ne babedi akonwa sebe memfie nan mu na mfie miensa emu ananwe but me ka hye Nyankopon ni munyam se Atwima kwa nwoma enkrodua baako 66 aduasie nsia ba bia ni ho a ye bekọ a mentimi nkyere bibi se aha mabaha ye bibi ewa ba bia ni na da bia me ne me party fo hia samba ko anu omo ka ne se Boko ye pe bibi a ye de yensa ebetene so sa MPP aban eni amankwa menu ebaye no ye pe bibi de yensa atene so e de akire se sa bre yenya asade Nananom me ka hye Nyankopon ni munyam se efri ene ekoi wogidie sa me party fo se me ba ye benya bibi e de yensa atene so so bo hye ho ene ye kwan ene man komo so ene aban mu mpanyimfo ediye ye de aso e ba bebo fom Nananom ye de aso bebo fom no na nya se ye de aso e ba bebo fom ne ye gya hwako ye by contractor obeba ba ye adwuma no ye ne contractor ni nyina owo ha bi awo aboa ye ho na ye ba ba ye sa adwuma na Bokoman so anya so mfaso pa asrem adwuma no edoso enkro no so edoso na eye kakra ana ye no na ye nye na ebi antenkam ye ba ye na kro bi a watwema kwangoma bi anso anya mfaso pa ti mesrem se dru ba bi na se bi enuru ba bi a eya botre ye ba ye no kakra na Nananom ye nim sa de ba ko a ema kro mu ye han na sabe ya wudi sem nso enkoso bebre eye kanea am se na me call rounds no kro bia me ko ye bia na me ma mo kanea mo de na nya se me refiye na me yesese me ba me de beba na Nananom me ba ye me the street light ba ku bia wo mo mienu me de 10 boxes enti wo mo 20 no me de aba me de bana sebe ya de abobọ Boko na Boko nso ahye anu nti mesre se contractor eba be se adwuma yase mesrem adwuma contractor no eba be hyase no oba be ye e de ama Bokoman anya so mfaso enti mesrem se ye moa kakra bi na ebetimi di ade aboa omo a ebia na moa no eye nsuo kura na ebia ohia se obenom mesrem se yenka omo na ye moa wo mo se de ebe ye adwuma no so ebe ye ntentem na eye ntentem a sebe ewo ho emaye mesre minim se enche ye besan abetwa homam
a yɛwie adwuma no a sɛbe Boko adehyeɛ nso ɛbɛtumi akɔ so. Nti Nananom, mɛsrɛ mu bebree, mɛsrɛ mu. Yɛde contractor no ne consultant no ɛhyɛ mo nsa. Assemblyman, wo deɛ ɛm sɛ mogya no mo paa mogya mo no. Yɛbɔ wo din ne hwɛ fans no na fans na no ɔde. Ocho MSM Kasano Adiabako and Etike. And it's a Jumedia Apostle. The Cassia Pano Engineer Assemblyman Sabri Bonnie Apollo. Honorable Emmanuel Wiswedi. Ono ena utu anamoa ahudie ni ena wakofa sebi edi aba na nia ono so abesi no no watwa kwan kase pa na amano kwan a eye very difficult esan se ono so otimi eye bibi a ebeye legacy say honorable Emmanuel the legacy and only Juma needing it in the say I'm fat a who abodi amanoa na a change and on it's honorable Madaroma the teaser more na as a say a crowd encouraging now who said Ayana Muso rallies around this Yana say would they contain stove is being cool and it's a senior asante among us until the same with chicken in show Boko kakra abutrens adaka e mu ma edumi wo so eka na kentesto ni me pese e ko wa wo bi en se me a wo ko rally no a se me nsu e ko na wada ma mo kwa wo ko na mo fa ni en kai se ade fa mo de ma so that area it's in the